Ada, and you are going to very better one. And you Baba, I never said, I'm the only Baba. When I could have Baba and a fellow, a foot or now, we can't. Oh, now, what you mean? I tell me free, I say, akrakoma, of a jassy, a sign, may meet him in Puassam. And I walk on some pammy and a clear one taste, so I tell you, baby, I say, over the pet, a baby assassin. Mabua, I know gas, me could do me offer. Offer me 2 men, or Barbara, what is some more 2 men, 2 men, 2 men, over 2 men, 1 agent hour so. Whatever I'm a D.I.O. Mamma, small okay, dear. Now, Crum had the one of a cow was much them. Uncle, and I sing in a trainer or horse. Over the pet, a baby assassin, what pet, yes, I'm asking. Mamma, and no cry. So more cannot conclude as dear, if your man in him. Now, me moment dear, now conclude as a criminal. Then got to home, maybe all men got to home. Yes, and you know, they're okay. Mamma, but 20, sir. So what me fast and Bianco, baby. I say one man. One of the don't you? What about them? I no could I make them. Me too, I someone no could I no make them. Now, mechanic could I say 1 year, and let it ampa. I see I'm a when you're more yam town. When you're more yam town. No one your friend town. I got no news over the supper. I do say I can talk and tell when you could. Not I'm a cutter, no more person a while, my boy. My boy, no one your friends. No, I'm said no offense in me. Say every not mean Cassai. Me will tell me home, one from me, and Mammy, the middle of 2 men who said, upon an eye. Oh, me of our McCoy and our new could 3 men, and Tina made so maybe sooner. And for me, until could I want to be you. What's your coach in this sunshine? What you, my uncle, the mission could I want to so I just actually quite a room. We got me tea while by farm. When I would on wire me. Dada, now what's it to one for which you to buy? What you need sunshine and furnish to buy. And home so. And home so over Bomiana. The marble. And the second was some attempt one. Oh, and one walker. Can I and I see a goose walker? Can you could not know what answer? And the meeting quack. She took off. Quite. Oh, go to say, I could cover the one. Go.
Fakunya ne brem. Pesi. Mo. Yase. Odi amno. Yase. Ade we are enjoy ya de da be. Yase. Majojo. Majojo. Yase. Me feel me anona me feel was a kun. Kwadai. No one you home mobo. Famia. Yase. Kafra. Kama wiyo. Odi amno kafra. O wasi mame wate. Mona na so da ase. Asare ye na nanom be dia. Wabwa me papa. Na tumedu se tada bia be na otwemienu. Na me dawo. Sebe. Itimi japa na go me ho. Yase. Na ni titi we ma be de ba na se. Na kan bi sampo yi. Sebe. Uye nipa kame ba ekra ka ma mekonya. Se me ne we ni ye. Mo wa hunu sa de ha. Bre twemo. Ewi ase. Edi pe wona da achia. Kana mana se guti. Yase. Me ti opa. Besrao. Unyansa. Sanse na bisha. Me hume onza na misha. Nenso ne menyi. Sana brabo ne bwa no. Yase. Etu asema akabenezer. Jeni Yantah. Awo maso. Mikura me manti diem. Etumi. De ya niema emfata. Titru. Ano no wabusia. Besrao. Diakei. Watching wodi na yen do krom. Besrao. Ma ba brese, me ba be brese. Ni twa me to. Fache me. Ansa no wadu akoda no. Wona odi hie no. De me nkasa. Mbobo. On fa me boni nyina anche me. Ma yen ko besie. Me say enya juma. Na me dey medwade e. Me dey. Enti we mu ne dwa. O me be me duane die na dwade de me nka ho. Mo dwa ne pe. Na nye ni dwale ni na mo. O dwale wi hia ya yakɔso ne mu de ni fra dwale ho ba. Be wura ni de ni ho. Nana ye fa bibia. De tie ne se wo ye panyine. Ade bia mbe hu ne ho bia no. Mo man nka mutirim. Mo ko kana bonten. Why? Sabi mprediasa. Ne toja se bo fre nyina mesamo. Mo kana bonten mo ka mo biti amaje no me. Mate. Nana wo ye de ye hu kra ye nka. Me de bi kra ye hu dwen so ya mo bi amane. Edwe. Dwe. Ye woni patirim ni abo ne toja no. Nana nyeni patim ko ni dwetana ho. Ba bia ni pa wakwan ba bia wo fu bia dweti ntena wo. Wo moto no ha se. Nana ye ne he yo fu nti dwen be wo nse. Ye hu ye nniwe. Aye. De tiene se en kan ba bia. Why? So ya mo bia ma o ka kire bi. O ka kire bia. Se wo hu wiase. Ya no chi wa ya. Wo jira ha ya. Na wa nkasa wo so abo awi. No gu so bo awi. Abai yi wo kopene na twempra. Wa ka so on pene. O broni ya sa domino sa. Ba broni ya sa. Asem bitwa manim. So on sempanyin so benim jongo kura de beche so. Enne sanko wuya. E ka besi do oboawo. Echo. De tiene se ni nyina mu no ya mfanche no. Ye oba no abebrese. Ono nso me konam na kokasa. Men sa pepepe. Mo piafo. Ai me de me fa boni ntua boni ka. Me ni mawiye. Seka. Na de tiene se na ho amamra ho. Yase. Se samrani ahodo pa di amono na wosa. Pa mun sama kese. Se Yeboah utimika. Ka pata o maminti. Patao. O se patao. Sa na me mam fi du kra sa na be kan. Na sabam kan zo ba me. And there is an hour to you.
Aden. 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 Oi. Aden. Aden. Kuse. Ay, so why am I? So me mind ye. Okay. Kuse. Debi ko de, mane fa ni tin tuwa se kaka. Not you. Not you. Kofa bebe se na me si abate. Abebe se. Abebe se. Not you kan wai. No, ube pia wo chane mayemba. Oh my. Mimpe jakaka. Kuse. Oyele yedu mo yeduro. Kuse. Ada unya no wadro yebi won. Wadro unya no bi. Dodo ne Moto. Na yekura mi na tani ma ne. Kuse wata no chiba ba ne ma. Akwa titibi. Ale dia sam. Yo ngudi oye yo. Ye ba behwe ne yeduro ha na wate ahwe. Papa. Papa bless her. Aden. Tie me ye. Edi kai. Yade ye. Eta o nyina no. Bunye won hye hu me so papa ne me. When to me abehwe me da. Nanso unni for. Sanse. Me boni a me ye yeso aketua e de benye. Ana o ma me ka kire wo se papa. Ma hwe o. Be bless her we be ma. Ma hwe wo yi. Be ye kakra de nanso NCP sanse ne se senka. Me ma me di ko. Abebe se ene o papa se ma me ka kire wo ne se. Boni bia ma ye wa ha o firi wo mo frase abepem sabre. Pacha me. Yi firi wo mo. Na me ntumi kwa so ndwe mo. We ye be ma onyi ba. Shabrabo amabo. Shamani amehu. Mi jama na ina me dem. Me ne nkroso ne ntefre ne da o dem ha. Abusia anuanom. Me ne yere obi aja me mu. Mapra nkwala mienu eni kurekura mi a. Hwe. Mapra boy so na fetu hu fo se. Oba bia oni ni besi so abrabo mu no. Wani nkɔ no ne ne ntena nkɔpi mu dem. Emfa mabrabo bi emmo. Ne mom ma wani na ho ne hu se bra papa boy a binya so aketua me ko wu eni. Abebre se Papa. be se na nanom se wo mu nhira wo. Dia si bia no me na fa ho so bo bo me. Me je ho tansa nyina afa. Ma yo boni etia o. Na hwe wabrabo yi na hwe ho so yi. Dan kwala ya se mame. Na mo de nko mo so ho mame. O wasika na na nombe dia. E da wase. Ala brese. Papa. Papa me so me shawo bo se. Afum so ada yemi na me dia chawo. Papa me so me konya me. Papa. Hey, mommy. Hey. Boko. Mommy, nanti dear. Ah, come on, who nanti I first said that.
Sedem. Da go na tie me fa dodo. E bia me free. E fata oso. Mami. Na efie boko de. Oh. Ana na ma da wo ma. Na no mase. Menchine de. Papa o. Ani dia. Na efe men de me niam de. Niam de, mami. Ya men to so. Yeah. Na kula mu da furu de na kakara. O so di mpo de te. Shebre moko. Come shebre manye. Come shebre meye. Come shebre manye. Come shebre meye. Amina ne kwakra. Oh, where the baba? Huh? My mama uchika. You only come on. Uchi. Kashia. Atochi. Amina. Mami. Uko. My baba. Sa. O se ka o catch them yansa. Ase de me dia mo wie na o kase. My baba. Na chama dia. Menya ho ho. O se madam fu nimpo na ne ma. Akura baba e se. Me na me pe edwan ma o. Me wafa. Ya che he. Uncha me wafa no no. Uncha me ka che wa no na kono ho no ma da. Me de baba. Amina o se adwuma de ye mfa nyama ni sa. O se sebe. Me ho na me bebo brawo ha na ko ba se. Ye ne sa e be ha adwene. Mama baby achana. Uchiri mu ode wa ho. O ma me ye mane ho. Aye, why? Pako. Pako, why? Sana me chifu ye jawa jomboni. Ati. Uchiri mi afu, wani mu afu. So dia no. Anu ni onko. Anya ho. Eba no ba. Ono kula Che ka me de ye. Eba no ya, so hu yi woni nke wati. Ati. Ya bebrese. Ababerecha. Onyafi, onyanya. Sa. Afi. Ati, akire maka cha mu achiro. Ati. Aya ho wa ba kuro mu chaano. Anya ni papa amfa ho amono. Ona wanheye. Nyama wo be pesika kokuru maboa. Sa pepepe. Aye ya fe bewi akire. Na wo kwana sansa. Mama. Edas. Why? Oye. You why? Eda. You. Ya. Ameno. Kudanta. Dufie grumpa se. Ebi mu ni Suban. Sabre. Aba se na wo tu di mi kasa ade. Impa na wo fa de na epa mo. Sabre. E ba se. Na, na kwa mo so sare. Me so ya no papa hima na me kwa abe me fe na me ba. Sabre na, enti de ekoso okro mo nyen tunte wi. Ade na ekoso okro ma. Sabre. Na me hwe kwa mi hu no. Me se makoma. Me ni sa de na kun.
na abebesede na se ma wo kan de na ekume me se do na dwa hum bi tetiem sa me da me no o wo fi ho na se kromo me fi kromo obi ni wa wonti o bi wo kromo nti o be so chem se wonti de ekoso bia abebesede me ba kromo ha de me nti bibia sa o bisa me ko abemu a me bre eni ma me ye ha ban sem ni senti me to wa na mada nti me da so a me da se na nka no me da na mada o se me ne wo da papa me da pa wo da papa nye kofo a me se me timi kama ni kra hu so eye dede sa ekukunipa enye se bi dede keko enipa ekukunipa basa juche mu a de ba na obi ewu krom ha enipa ewu kura burudu enye se kro yibo se na me fa ka so wo da na wada wo da na da sa de we koso na krom panimfo ne ha de na mo ya fa wo me de me hoho me besu jama me hwenkwem sebre krom panimfo na wo kan de me ni tumi bia ena me so ni me hye ya o ma ya fa wo ha na se wo so ye kroba aba ne se no so tia wo ye kroba me gidi pa so mo so ate me gidi pa efi se krom ha de obi akora kete kura ampo no kan wasam kora kete kura kan wasam na yeme won se wo so wonte hwe sebre me srew wonam wa hweye de ekoso wa no eni nyan eyeme na so to krom wa bi de se woni so ko tonso no ye be kan wa fra adwene me mo mpa de me na no mbo me ho ban o ene de me na gina so nti me de bibia nti me sa hwe me hu hwe se de wakan wo de mate me wonwa se de wo kan me wonwa e bisa me ba ko ma menti bi obi aso nka bisa ma menti enu ye ko nipa mienu enu ya ko ni ti ha na na afo ha du che mu enu na de ko ne ba kro mu de bieba enu me da kra ma nware ma nti seble that's okay dear o de wanyale ma bre o ha o dware de me mpe o hu mi sa no me mpe dware na otimi sa da mitimi sa unyale na osa timi da me da kwa ase de mewu no na me ka sam so anadwi hwe na wa na anadwi na bo nsi de meka no bete sa enna anadwi enka wani nguso na fe so obetimi atana de waka mate enti oba konfo se de magusu ameka no na hima ndi abre pa wo so ntime ntra ho hwe emani kromo atankonwa kromo yi o enyo bi ani abre Aden tia aboa bi o se hwan yo enti kai ne ni pehu kwe ne ni pehu enti wa hima se seven predia sa ne kan se kwe konfo enti musukro aba seven na ne manfo toto sa no hwehwem ne tu hwan na mo so ya abo so ya hwan yo eni nkosi ani na kan se wo yo ni tuntwa enti wa hima ana aso ame adaroma conformity o ha ankasa ye koso bia mahu anuma dane di akere me ehun pai bwa na metena nanum anim amakom kotodwa anim am isufro mo se de be ya on be ka me hono ma hye me din eye anumre ba se me ko ho na me kokoduru a na chi aboa ne se twem anumre ya obachi aboa ne twem me kene twem aya bodwa e wa abonten ohun se sa tumi wo ho my conformity requirement akwa obachi aboa ne twem me kene aba mo no die obi ankasa apin mo ani we de men se bre me de niji sem ne kobo hima so obachi aboa ne twem me kene twem mo omako amun sura chire modam nda nananum madaroma ye nyina enim de ntie ehia we de enye ne tenten bi ani musuo ya atia ya ikuru ya aboa bi o se hwan yo se sunsumo se de yo obi so anadwe o sunwi a na anwasem wo mi se ye be sore ne nipa ewu eno ene ise nananum ye hia ya nwenwene ho kwan be ne be fa so a ye betime hu ade kro na ye tu na se na wo no akase yo me ti de ti krama me kram kaze ai akwati abi na fidie bi ayi no wo ti atie mu na nse
Wana dia ansa na asem ya yensɔre no wasa asem no asem aba na ye pɛ ebiade asem no beto a ɛno susususu de se wo kwabuchi o se wo kwan wo di ntwuma na ɛkɔ se ne ada ho batan na batan so yɛmfa asem papa nya no na wo kan am say na be nko anu go asem so na ne meeting komfo onim hu bibi sa na mo ɔman komfo de tie ne sɛ me no hema bobo hu no ɔhema ayɛ sɛ menyi ɔman komfo asutire nti ɔman komfo enyim nanso sɛ yɛntimi mfa nyina nya ɔman komfo sa na sɛbi yɛnso atanko yɛ ne yɛ so mfa so ne sɛ to ɔman komfo bɛ na afam di a ɛwɔ sɛ nso yɛ afam jase we sɛ nyɛ komfo sam na di abo bi tete ma ne bɛ kyerɛ ni pɛ wo komfo mu ne de na we aba ne no asɛ wo pa asrafo dom na wo ka ho na mu nyina mo kɔpɛ nipa kora we akɔmɛ na wakane saa sa me no ka kyerɛ sa me mu a kamboji mi adi ɛne yɛ ka ka sa bre kama kyina tiniti abre apragu ɛne yɛ ka kyerɛ wo ya na wo yɛ me nwanwa sɛ ma mentie wadwene sɛdeɛ na mehene yɛkɛi mesrɛ sɛ mpanyin si wonu no kokora na ɔno nkamfoɔ mo abube ba ko ɛne yi na ɛwɔ ha yɛnim mpanyin si sɛ obirekuo so anadwo a yɛkyiri obirekuo na ɔkasa ntɛntɛm ɛso kɔtɔkɔ samana kom ɔdagya no nsa yɛwɔ ha yi obiara ne ne dwuma a wodie medeɛ ne sɛ metene ɔhena no yɛkɔyi mu suo nso a ɔkɔmfoɔ abɛ mu yɛbɛyɛ nkasrafoɔ no yɛhwɛ ne ɛguare mmra a ɔmote ɔmo ho mu ɔmo dwuma no na ɔmohwɛ na oyu no a yɛbɔkuro yi ɔmo pɛ anopɔn asi berɛ ma yɛ masɛm tia wa sɛ kɔkuo kɔn ɛgye bi so asema ka nyansa bɛ le wo mu na nyansa ni asam nyansa na nyansa bɛ jase to abu bɛ baako bɛ mienu bɛ miensa ni nyina akɔ asɛm kwa ɔntimi nkare saa wodi anom kwan